Abusuafoɔ, yɛama mo akye, ama mo akɔ abasa so, ama mo afehyia pa. Ɔma yi mu ne ama ahodoɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no anɔpa yi, na baabi a wowɔ biara no, yɛba ne yɛde aba bɛsom mo wɔ Sompa Television so. Sɛ wote ɛnka wɔ Bono ne Afoma ntɛm no mu a, aha ɛyɛ Sompa 98.9 FM. Sɛ wowɔ Bono East a, sɛ yɛ Tɛkyima no, sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Kentampɔ, aha so so ɛyɛ Sompa 90.7 FM. Ɛna Asantema ntɛm no ne nkɔ ado nyinaa, Sompa 93.1 FM. Wadam nti anɔpa yi yɛkaseɛ ne sɛnte no agye baabia nsɛm ne yɛde ba no ɛdɔɔso na napɔ so napɔ so nie. Abusuafoɔ, ntete a Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ aba bɛto apono so ɛkyerɛ sɛ GPRTU mpanimfoɔ ɔbɔ ntrɛne sɛ aban anyɛ neɛ ɛwɔ so ɔyɛ a, ɛne ɛnɛ ne kyerɛ yɛ lorry fare wɔnom ɛreba bɛtutu mu, ɛmfa ho ɛne petrol bu a baa ɛna ɛbɛ fam. Ɛbɛkɔ na ɔmo nsɛm no yɛakɔ akɔgye mu nkyerɛmu. Abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ nso so de ato dwa sɛ baabi a ɛkɔto assemblyman abatoɔ a ɛkɔbobɔ bracket no nyinaa, ɔmo ɛyɛ ntotoeɛ na wɔtwe a yɛkɔ akɔwura mu no, wɔn asa so akɔ akɔto aba no foforɔ. Ɛna ɔpanin bi a wabene wɔ bambɔ mu ɛde ato dwa sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Nkwanta ne ne mpɔtam ɛwɔ Oti mantam no mu a ntɔkwa asa asɔre bio ama nipa binom awuwu no, ofi sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm ɛne amanyɔfoɔ no ɛna ɛde wɔn akɔ akɔgyegye nsɛm no mu ama nnɛ asa so agye wɔ mu bio ɛwɔ Nkwanta ɛne ne mpɔtam no. Abusuafoɔ, wɔ ani afoforɔ pii no a ɛne akeka si ɛne ɛne sɛ kaseɛ baabi a wɔ biara no, anɔpa yi yɛba na yɛde aba abɛsom mu. Abusuafoɔ, mi din ɛde Nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Yɛnyɛ brɛ no afei nsɛm no yɛnkɔ mu ankasa mfa ɛma mo. Yɛde ma ɔhyɛ aseɛ ɛde ɛfiri abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ wɔnum atenayɛ na abatɔ kɔmisa de krataa ba abɛto dwa so ɔdomfoɔ yi adom na sɛkɛkyerɛma da abodwe mogya edi emu afusane na yɛnte atenka bɔne ne sɛ nnompe etuatua nnompe so na awedeɛ teta awedeɛ so a, asambere ma yɛ abatoɔ no a yɛkɔkɔto yɛ no ɛkɔ wi aseɛ no na mmeammea pii no a akɔ akɔbobɔ bracket no, wɔnom ɛyɛ ntutuɛ sɛ na wɔtwe a yɛkɔ akɔwura mu no ne da benada, ɛyɛ January bosome no ne da ɛtɔ so 9, wɔn bɛsa so akɔ akɔyɛ ne ekosi bɔne ka no sɛ runoff ɛwɔ saa mpɛsua mpɛsua no ɛne ɛyɛ mmeammea ahodoɔ no sɛ ɛbɛyɔ na wɔn nso so mbɛtumi ɛnyɛ wɔn asambere manfoɔ na wɔn ahwɛ ama wɔn kuraseɛ nkuraseɛ ne wɔn apaapa mu mu ehu nsɛnsɛm atutu ntompɔne. Na abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ kyerɛ sɛ n'ano assembly man abatoɔ no ɛkɔɔ soɔ no, wɔn ɛkeka nneɛma si ani, ɛplase plase, ɛtamse tamse, keka nneɛma si ani a assembly man mpɛsua mpɛsua bɛɛ 20, 20 electoral areas ɛna Ghana fa no nyinaa abatoɔ no ewiaseɛ ɛkɔbɔ bracket. Na wɔhwɛ unit committee foɔ no nso so a, emu bɛɛ 41, bɛɛ 41 electoral areas soso no, wɔn unit committee foɔ no wɔn ɛnya dodoɔ a na ɛwɔ so wɔn nya no saa mmɔ bracket a, na kyerɛ sɛ aba no nso so akɔ akɔ ebi biribi ɛno ɛna ama abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ de aba abɛto dwa sɛ ntutuo bi a ɛwɔ so wɔn yɛ biara no, wɔn ayɛ awie a ɔdomfoɔ ɛyɛ adom a na wɔtwe a yɛkɔ akɔwura mu no ne da a ɛtɔ so ɛyɛ benada pɛpɛpɛ, wɔn ɛbɛkɔ no mo akɔ akɔto aba no ɛwɔ saa mpɛsua mpɛsua ahodoɔ no. Na ɛnɛ yi wɔn ayi wɔn a wɔn ɛbɛgyina ɛde ama ɛyɛ ɔnum ɛne asambere ne ho ntotoe nyinaa ɛtumi atu mpɔne. Na abusua, sɛ wode w'ani kyerɛ Asante mantam a, woba ɛyɛ Asante mantam a, mpɛsua mpɛsua binom a ɛbobɔ bracket no, yɛse wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Bantama a, wode w'ani kyerɛ Bantama a, Bantama Abrepɔ Junction wɔn aba no ewiaseɛ ɛkɔbɔ bracket, ɛno nso so wɔn ɛbɛto no foforɔ. Na nipa mmienu no a wɔn ɛbɔ bracket no, wɔn ayɛ ntotoeɛ na wɔn ato ɛde ama wɔn nom. Wokɔ Sɛkyerɛ South a, yɛse owuo so owuo so, wode w'ani kyerɛ hɔnom nso so a, ɛhɔ deɛ ɛkɔbɔ bracket, wɔn bɛsa so ato no foforɔ. Wokɔ Tafo a, Tafo nhyiaeɛ so, wɔn nso so wɔn abatoɔ no baabi ɛkɔbɔ bracket a, ɛno nso so wɔn bɛyɛ ntotoeɛ na wɔn akɔ akɔtoɔ. Wokɔ Asokɔ abatoɔ mpɛsua so a, Kyerɛpatrɛ, yɛsɛ baabi nso so kɔbɔ bracket a, wɔn ɛbɛyɛ ntotoeɛ na wɔn akɔ akɔto no foforɔ. Afigya Kwabere South abatoɔ mpɛsua so, ɛyɛ Kyekyewere anaa kyerɛ ase aha, mo a mote hɔ no mo nim, ɛwɔ nso so wɔn ɛbɛyɛ ntotoeɛ na wɔn akɔ akɔto saa ama no nyinaa ɛyɛ foforɔ sɛ bɛyɔ na wɔn nso so bɛtumi anya wɔn asambere manfoɔ a wɔn ɛbɛhwɛ wɔn daadaa ntotoeɛ ɛne wɔn nkuraseɛ nkuraseɛ ɛne wɔn apaapaa mu ehu nsɛnsɛm so ɛde ama wɔn nom. Nti wei ɛyɛ krataa a abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ ɛde aba abɛto dwa. Nti yana moahyɛ no nso na neɛ campaign no sɛ n'ani kyerɛ yi a mode bɛgyina mu a, mode ahyehyɛ so na sɛ yɛ mo, sɛ yɛ anwa, sɛ yɛ ɛyi ɛhɛn mo nneɛma no a ɛyɛ na moyɛ no na moayɛ no ntɛntɛm sɛ ɛbɛyɔ. Na ɛnkɔyɛ sɛ bi a obi ɛkɔ akɔsa wo ho akɔ akɔgye ɛyɛ dibere a ɛkuta woɔ. Abusuafoɔ, yɛntoa so no, yɛmfa mu nkɔ nsɛm foforɔ mu. Na GPRTU mpanimfoɔ na ɛde krataa